Nyankopɔn ate David nyumo ngoma no ba bia bekenkan de abo ye pai kunu no gidima ani adofo sabre ye bo ye pai ye tozumieni Edewe wabru Yaminya sanie Ojame kasie Adu temufo Ojadisia Kristo nunyam kesese unyami ye na doye wo hoda. Amen. Yempa bonguma yebegina so yabompa yebewu Israel jom ensia. Israel nyom number no ensia. Ejumi wo apam dada animu kratafa ne ahenan eduosia miensa. Israel nyom ensia Psalm 6. Ahunum paibo wade majon kyerefo se on fa sankuo ento no ene etoso nwotwe so David chom awurade afu obufo nkamanim na awurafo ntwem aso awurade humi mobbo efise mayehojo awurade samyade na minompe abohubua
na mekra nso abɔ hubu asɛ na wo awurade nkosi da bɛn sampe a awurade bɛgye mekra gye me nkwa wɔdo yɛ nti na ɔho nta yɛ ni owuom na hwan na ɔbɛda wɔ ase asamando bapi ne si ama mabrɛ anadwo biara me mpafɔ mede me ni so me fɔ me nayɛ awerɛhɔ ama m'ani yɛ samoo na ɛso yɛ wisirisi ma wo hiahiafoɔ nyinaa nti o mo amumuyɛfoɔ nyinaa mofiri me so mfi na awurade ate me so awurade ate me kote serɛ awurade gye me mpaebɔ so ma atamfoɔ nyinaa ni bɛwu na wɔn ho dwiri wɔn sɛ na wɔpatu de fɛreɛ asan amen amen nkwa Yesu Kristo obatampeja odo wo menti ene firi ukuara no yebo udin abaso enefie yente bone yehunu bone eye wo Kristo no waye aja pepa o chew bone bia o maye de pedo bia no fa che won chei ene epese ye ba na se ni pedo no won tia e bere ne ba won chei de se ye kronkron de so awade Yesu Ejapa ye be kuro yi mu no kuro yi panifo nyina agi asundiem etie de wo hene oba panyini ene na pafo nyina hya wonsa amen apasifo mo kodo mani pedo nyina hya wonsa amen ejapa ye pa o chew se de wutie wo mo no wotie ne kwade gidi asafo amen wudi mu nti ye bae no obo ye ho bae ron kanhia se ka bo obi ejapa ebi anto e de berada eye wo Kristo noye mejapa udi ti kaenda amen se wo ka se wudi e bone aye achi a nka woni yeso ese se wo do yenti na me edu ase mba ko du ma se no okra bia mo so bon pochiri mo no wonam asem a woda ma wo maso asansan wo mu nyina mo be ka no kwali gidi asoro ye nyina etu na mo akosi Yesu da be pie no nyamo no na se wo pia ye no nyina nya kwaje me kan padua anopai ye di me de nyina hye wonsa be fa me de nya no mu ne kai udi mu nti opanye woda amen ase yan ma junto fo hu mu chum Sim.
And I'm a fool of my jumper. No, what's up?
Yes,
from a bro, jump from a bro. Cut it to the merry man, you can't wear it. Yes, you more. Yes, you more. Yes, the answer be a one with a from a bra.
Kami. Yakoswa kase onyankopo enhyamuden na onfamo eni ne dwuma so a odemo edie no sabre mpani boni ahobrasiem ebredu se yesesie ho na yetie ye nyankopo asem ansana aftusem no ebeba no metonsa afre Pastor Stephen Efrim ya oye zona pastor ema asoko asamai zone ya ona o hostu programming Zona Pastor Stephen Efrim ebefro esroha ebo na yabetie onyankopon asem mekaw se enne asemo a yebetie afri osempakani no ehon no watodi se idolatry ana abosonsom ka se bia ugina yi wote Ghana abakosem asanteman abakosem na wote okonfo anochi edia na bia ugina yi waduru saa bia ye no pepepe ne eho asem na wasempakani ebeka na ansana afutusem no ebeba no ma yetu ye ho enhye onyankopɔ sa epani eboni ahobrasiem ye bompaye oh akonkro yin no kwafo ayeyin kan odin da yewura Yesu asidan kan odin da ebra so se tie wasem wadawro ma osi ehie mu a yentutu ye hofo Baby abodi se ene so ye eda konkron ene ne de bi se eda se na obehwe omoja edije agede e ma wonko a no mfrawa odenti hira yenda yesro wo yamabo timoteo kan se yamata kenkai afutu wonya ma ye de wadawro ma ne da nkyerkyere enti okasafo no ampani ayi na maye no fa nkonkro bebo ne chidom fa nkonkro bedi ne ho abarihia
na wasɛm a wode ma wako wa no yɛne atiefoɔ nyinaa tie na yɛ asɛm no yɛfo yɛto asɛm no ho anamɔ sɛ de wasɛm no kyerɛ yɛn wodi nti hu yɛ mɔbɔ tie nda masɛm no mɛyɛ na ase kanea ne yɛkɔ aso han wadom ara kwa ɛsi yɛyi a yɛbɛhye wɔ no onyam wotumi adeɛ nyinaa yɛ wodi ne nti bɛbɔ yɛn ho baadaa amen yɛda zona pastor ase ebere yi na menam tumi a empani de yama me no so ɛfa kasafidie so ato nsa afrɛ ɔsɛmpakani a ɔno a nso ɛna ɔyɛ ɔsɔfo ɛwɔ agona korodua yi mu ebra no ɔkasa ɛfa ɔsane fm ɛso ɛnɛ empani de akwanya kɛseɛ yi ama onua yi